oh prefer to you Sompa FM and TV and market apa Sompa dia sasiso emeni Ajuma yesimini aketi enti usumu sumyo anune bema wanya aketi apa ewa sasiso Iwiasimu basumna wansum ye dia fanyina masa wansum bisa usum ye makete apo eni je di sompa die e makete apa sompa dia sasiso emeni je Sompa FM Sompa TV makete apo sompa die e makete Chimwa fidie ne to Sompa FM and TV nebema weni jie eni aketi apa nebema weni jio sabra boy mo dadwini bi natural suna udi ewnya nebema weni jie aketi apa so kamu ema aketi apa papa wa fidie ne to Sompa FM and TV why Yasin Sompa mani jeni akati apana unu wada Sompa te asitine imunu ema akati apa Ye no mai munsam makudi munsam jina ne kasebo Iti sam ni jasu sem jina Sompa de abama Sompa FM Ema kati apa Sompa TV Emenije Sompa TV Emenije Oh, wisdom ni mitie Sompa FM Sompa TV Bosume no ne da etoso dadu eda baako abusua te banku ba nyame de otam no nkumachi obunfu mpa wa eposo nso na chinkansu no wode da foforo amaye wo me ada dwonku papa biso amade a chen Sompa kase ekoba jese sempere mo de memene da nopa eno enenne yesi adua sataku ko bebe ede ama wo na abusua yi ekoba jese de danse hu ne mapa na so yasene na 21st clinic nso wode apomuden pa ena no so wodi aso yemu ena Leicester Company Limited on we ya toothpaste and toothbrush enso no wo mama ya twi ense fita pa hygienically ena ye de be nsem no ama wo Sompa nkran 106.5 e wona nsem pa ifira eduru waboboa no ba bia wa wutie ye na mom 93.1 ya wonyira yo e Sompa kumase ya ehwe adabraka ye dedem e wona 21st clinic wo no Sabra krona France abrochima mu adamfo pa radio nso wode yatomo a adehye ni nyina tensempa ebie doma 100.7 menimas asepa so doma henkuro wono nso to e de apetama kodi wafo nyina nya so mfa so adehye a wono mo wobono na po efam no wo fa firi Sompa nkransa 90.7 ena henkuro tachiman e Sompa 106.1 sa frequency krona no e wo mfimfiri mantamo e hono ye fra na kingdom ahemamu mankase mpotamo wo to e de apete One man wo bono na henkuru no 98.9 large be kwa na abro sanum afidi akwa chiri enye free sunwane night market ho a emforo kayo namfom kura etime kwa kokoduru ahafo ene ntia no wahye no nso saa kene seben radio e live also baby FM stations no wono e wo decoder so abusua Sompa FM ye gina mu den free titibese ne e bo adwuma so no e de so madasa afi ebia na wo Facebook no so St Augustine e de enam so
no SOMPA Accra 106.5 live udem and SOMPA 106.5 Accra and also on Sabe Kaye SOMPA FM live and the YouTuber and no for kudu nyinamo wo mo amno ni nyina no wo mo de nam obeduru Ghana no obre micro still what every 90.7 no na wasan so aso de esi www.sompaonline.com and sempa nyina yewra tabo aten abo ne bo de akwa akoto na 101.1 takwa SOMPA nso edidem obi abedi information center e welcome sadmas Emmanuel City ho afa Ken Star obi de atomodo mankese ene na afa Teacher Johnson nkwanta adaje ne posokra anope ensam no doso de edi mo akotene ya obetine bi ne se DVLA ejumeko no wapanikese a wono ye siwa otwia no etoto slide nyina ese yamwa na de ye frɛ new vehicle registration system no wan mo behase enche no bibia entumi enkojojo kane public affairs peniana wodano e okoko board yewra fifi bu afo se enkoko nkete dwumadi ne bae no e yoman ni sika ene ne bre ne adaje seye ene mpanimfo se di enti no wo kasa Onyonyofo Samia Wuku ena eka sei said ye Ghana man penny excellence yewra John Dramani Mahama ye nyina nim se enche na ne bra so a wokofie no wo kire mu sese ne bra no eso pe on sesa ne nkuku ne nkaka nyina enkofie ma ne ntwen bibia ene pipi fo akro na ene obi no mugina akono to abadendende ya abono na po efam eka wa chamanto magina mu bie no eno na Blackman West wono ma ewo ho a wo ma pala eka kire mpanimfo se register no wo say irregularities bi wom and we dey na ekefo mrem adehia wanom ewo eye akro enkrofo anase akrofo wamo ena eka senkanka mabu na wom wamo kire se chairman na wanom pe no ewo MPP afem no wanom di ne din atodwa na no pe emunsam ye de besom wo ene se wo de ne din atodwa sa na din bi nso atodwa wo ha aye nim ne se Kate Kade na wope women organizer ho nsam de yedoso pa Augustina Kennedy ho ye de ho nsam ba no pe na ye ko obi man so a US man nim ye nyina ye nim de ekoso ho nam so kra ma manfo e protest se enka ora Donald Trump wanum a president obesan bibia ye friend landmark housing bill no wase wan sign na sign chena emunsam ye de ba besomo asonfo ye be no triple e man AGYA APPIAH DADAA anope me ne ABENA BADU ADEPA Kofi Ebusuya afei ensam no entremu ankasani Driver and Vehicle Licensing Authority yetwa wantia efa wanum DVLA opani a wono woyesi wa wotria no enekase ononyafo Julius ni kwei kwete wadi atuja echiremu se o kire adehia wanum ewa ahyan ena afei wamo wo fidie tetefo motwe bi ewo manmu a yede fafa akwan ane akwantempo ahodo so se enche nyankopon ayadom ama wanum de fofrokora ebemu eno no eye new vehicle registration system wakasasire mu se nyankopon ya dona bibia ehya ase pe yehye ni ani sujojo said ye beye besumi aboa ama wo hyan a wutwie no wasom badwo na DVLA adwuma konso asoma adwo nom se mumienu masom dwo mo na chese posifo de omo mamu kra ema ehwene mom se wani hyehyeye no so na wamfa bibia anya adwuma wano de a na wo se ye force nti ye force na chese posi adwuma no wanom ena wo mo behwe ama wonom so atumi adi emra so ewa fa ho wabra na wone nsem yi atudwa no yensem training na no ponchecheku no obutu ne ncha power to be esum yense a battle good against some battles. Last year, when we conceived the idea of changing Ghana's number last year, when we state of the art number plates, certifically verified number plates, the tassel aspect has been up and down from court to any other place where there is power. But at the end of the day, we stand for Madagascar. We all stand for the up and down. We all stand for the truth. We all stand for the project to, put security in our roots.
Mr. Kafu always that most crimes committed in Ghana or elsewhere involve the usage of vehicles. And if we are an authority, driver and vehicle license authority, mandated by law, keep data of vehicles. And as of today, in this day and age, we cannot be bold, courageous, and proud enough to say we know every vehicle on our streets. Then you should know there's a problem. What is the problem? Our data sometimes, or most of the time, is not accurate, or there's no data at all on some cars on our routes. And we think it's prudent that we all know the day you get to know something is wrong, that day is the day of rectification. It is wrong for Iyoko to write to us. It is wrong for Ghana Police to write to us. It is wrong for any other state institution, including national security, to write to us and will not be able to give accurate data or data at all on some of the cars on our street. Openi ayati ninkai eye openi ono oyesiwo Edha Driver and Vehicle Licensing Authority DVLA adwumako no ano onyanyamfo Julius Nikwe Kote eno de atuja no enti no we no eye abefon kwantempon so ene ebefa so edisa adwuma nti obia ebehwe se obetumi aye ne die eyiye bre no eso a na no kura no wakire mu kura se de wonom anya free de enyem no ni nyina efasa new system ya wonom de abekura do bese de watch 80 ena wonom ehu a ni nyina no eboa ama bibia akoso a ensemin yensem training na opon chicheku etosum ya anopa ya dane achiri e de asomwo koba jese sempremo no nsia bremo kase bo wo sompa ena wote ede afiri aboboa no na ate wo information centers no se ka mu na ate adra ni no wode atomo no ya no wahira no sanse wode nipa ena aboboa no pay yewra fifi boafo kane kokobod adwumaku no na woye pani a woda enkutahode ano na pani ya ka sembi ni nyina ye bra so afo ho omayiku ya ho nsam so yewra rikopoku obebie so chesa nkokon nketenkete no kra na anu ya wo mo cheche no ebino mo ade ayan kwan adio abra na bere nyanson eno ne ne abre pa wo kasa ho na no na yewra fifi boafo nso wone nsantrofo adi nkomo a wo fre sompafo bi chese no kwasem ni ade we edika pa ye wo se yesechire yesen aduasa ne ye kana ekonipa asom enkwa nketenkete dwumadie no a Ghana mempene his excellency John Mahama wo de baye no sebio won de be ka ne praying se wo hwese de ne yesi bodwa ne ya pa ho ntoma wo ho abo se mansin we si yensa kan de na wo ma cheche se obi nya adu ebi nya se nom ne ho ade no ayo o man ne sika ye dwetira nke betimi de ya de foforo bi ene ye bre ne ya da agye na wo ma hyeda ase no sa no na wo de ye ntie se de wo sika no. The Nkukon Kitinkiti is a complete waste of state resource. Nothing more, nothing less. Because if you say that you are giving people Nkuko rare and you give them two, what are they going to use it for? If not for them to just enjoy. What business can anybody create with two tickets? What business? What sort of model is that? One was asking some questions. What was the target? What did we seek to realize from this whole enterprise? Import substitution. Another question. And Prof asked that question. What has been the result of a year? Has it been reduced? By what percentage? What is the savings that we've made? How much money have we invested in? And what is the benefit we have received as a result of that? What was the business model around this whole Nkukon Kitinkiti, such that you give the people, initially we were told 50, reduced to 15, now to 2? Well, you're a fifi boafwa. And some of busa na chire ne busa se firi se wo mo de ma manfo se wo mo nkonkonye mbi no ehun asam te sen se aja enso ye yiri na anu yikura na wo mo de beka se bi enso ni yiri ye ne ntinkoko ne nyina efa wo mo koya na no wo mo titani bi mawu na aka baako ana asasai na tie enti eno na yewra fifi boafo wo bo so che se eyoman ni sika ene yese no sanse ho akontabo bi amai eme ehu de yenya de afirim ene yada age ne yebre ena empenimfo ase no we yensem a ode atodwa yensa ntrofo nso fa bi na no pay yada na kira mamo won samfo from no akuapem not emra hyebedwani ayononyamfo same awuku wono enda ebo kokoyi we kokoyi no odema nyina ya mampani his excellency yewra John Dramani Mahama esrem se jatam sababio etoto sra ne se obi asete trap na chese wosumu afidie enka ne ani adi kuntru esum afidie no we no wana ne de wanfa kuntunu na mom wakọ Supreme Court ena opese wosumu afidie na afidie no say his excellency John Dramani Mahama anhwe ye na yinu a
wanu akasa no amanyosem obeye ye nyina no ebegu ne ho fi esanse we no ye nyim se sei enete ne nyina ene sei ye ho ene enya nente se obi a wo ye kirekire ni wo mai mu anidin ene Ganiwu Hassan wakọ Supreme Court na kwa wakọ ye no wade eye writ bi ene kwa ye odi akoma Supreme Court ne se open interpretation na chese enkirekire mu eno no efa article 66/2 no eho ewo 1992 constitution ni mu no enti no amamra no eno no bo ehoman o my Ghana ho ebra no de etoso aduosia ensia ne nkenkan so emienu no eno no de na di pefie anase eka ne se obi eni hɔ no mu asabi obetumi abɛyɛ mampanini a obedi 2 consecutive times anaso obekɔ aba na ne 2 times ya so na obetumi extend ye eno ana kyerɛkyerɛ ni si wɔ kɔpɛmu nkyerɛmu eyie na generate debate pa wɔ maimu a enipa bebre na aka ho asɛm ema investigative journalist kora Manasa Zuli wɔno so ka bie eno ana kuapen not emra hye bedwani ononyafo Samia Oku abekyerɛmu ɛwɔ ne Facebook post say when nyina no ɛyɛ dada kro ononyafo John Dramani Mahama yesra mu ani na ho se utu tem eso a yesra titirikete de gwa ho bwa the comes sasa woni ema ne ko se de wo beto yi a efiti Lieutenant General John Rales so ebesi apakofo mo so ebesi nana dan kwakufu ado na fifi ata messe wani mu nyina ba ye no said na tie no wo mu wie ye wo mu gya hokɔe nko bi betimi akasɛ oh na ye be constitutional review ntinki ye hyɛ anya review ne ntam na nka bia bra wo bɔ ekoso nti no Ghana fa se oh ene etwaso ntinko obetwaso de obi a ekofie na mmom sɛ wanhwɛ ne yie ne se bia wo ma eno no kɔye ne de won kai se ye kanfo du afro no ne ye kanfo achacha na watumi ehunu ne yie enti no wan de eyafuturo ene ode ma ononyamfo John Dramani Mahama Ghana man penny excellence se ebra ne so pe onko fie na won kwadwe na afoforo nso mbra sanse foforo bebre wa kire ya wonom nso epe bia bedie ne hu wo mobobra ne wo mo hyebre na anya sa na se wodidi akokoso na chi na interpretation ya ba bekoso be wiase cross oh ene betinya ye hu bibi ene awse de wo bo adwuma no kra de won to aso no to aso a ebe wiase no ebe ye deja wo no ankasa his excellency John Dramani Mahama no ahwe ya ne political career no ene edi a wo be gye ye de wo ya ade ne de wanya ade nyina no ebe to nsuo mu kra ye ebe wiase ne hu be ye Ghana fo nyina ahyi enti won hwe ne ye ene woto bo aba no ma no no ono nso ohwe ba bia obetu ede afa abusua no nsia kase ebo so mpa fie de koba je sempremo waduma so ye mu na Leicester Company Limited on mo ye ya toothpaste ene ne branch no nso amaye bi atwi ye nsen fita nti etime fe so de kire wo no wo mo na so ye mu anopa nsem no eduru wabobo ano na wo so no ma no ene wo mo abatro no wo mo chance atokra ye da chena nso eka ho na eno na blekuma wokọ ne West Afan constituency ho a sono mba ewo ho ese we de krata no wo mo de kwa akoma nekefo no nso kura wo mo steer ni kura wo mo e say steering committee no wo mo na krata enkoma wo na fe wo mo ntoto ne mapa na diable kuma West NPP members ne kan wo mo apala ne say wo mo se wo voter register na wo mo de kwa akotwa bade wo mo di ne wo mu no sabio enema ba ko ne mienu bi ewo mu a enya de eboa ema asa de wo mo hwehwe gidie mapa wo mo masono no ato wo mo gidie no apiti ne se hunti wo mo ka kire sa nek wo mo steering committee ne sa nimonimu ya wo mo mrem ante sa abato no enya afrase o babu ho injunction de dada so anhweye na ama wo mo abeti akwakobo nsuo ne se hunti wo no mo ka na de akire mpanimfo se wo mo nya ne ntentem enwuram se de beye na timamufo a wo mo nti bibiase wo mo register mu no wo mbeti ase yi na gidie mapa wo mo de masono no nso wo makoso anya na wo motimi aka wo motam na bankyera no se ntampe homa de awotire akonwa ne de afirikyine yemansam 2028 eba ente sa de a ene agro bi kura na wono mo edie enti se de wo mo si atwero no wono wono mo se ni nyina nso nkamfua na se wo mo nya nhunu bibia wo mo de ka ne praying se de ekoso yi no anhweye injunction na wo mo ajejeje ewo ba bi dia atoto so no ebetumi asase niema na wo mo kan we nyina no wo mo kyese na ekefo wo mo steering committee no wo mo hwe ani mu se saa ha wo ya akwakoye bosom kasi esi amanyo konum na ehye wo mo ho abribia ekutia wo no wo betu na se de afirim
na adomaboa amaso no anim atre na nanim nso asa atene na wonom nso a epese wode won ho bata asono no wo monya gidie ni ahotoso bi e de won ho abata na ekoye botomunam se ya sabe so sabe ekudonto ahweye wo betwa na watwa wonsa wo MPP ensemu no opani a wopie mu awokede abato mpesua no eso a wose ne ho akono adwuma ndi obetumi aye na mpesua no so de wabo adwuma bebre no anti opeso yetitire ni chairman edema ekuo no eyo Olua Kingsford Akrofo wono enene ensemtrofo akasai na wose senyame ya dom na adehye no eto aba no ema ne pedi obeye ni grassroots osemoda mo na moni kum nso dan papa esanse obeboa mo ama bibia akoso obehwe mu yie pa esanse se yehwe soro nko anu a bibi kura timitu yani nti aya ne ahwe fom sanse ye free fom ene ye kosoro na chese enyini eno no na eno no enkanfu ano nyame ya dom a bibia ekoyie edema no amabunu obepe bibia ama bibia akoso mabunu benya nwuma ye afei obeka emabunu aba ne ho na bibia koyie womo so ebepre dibre ewo kuo ne mu a wanem enya yankase womo ewe ye mre bia atwamu a kamia yese wonem kwakoye atamfo ade ama party ne okede abato mpesua so no oba bringi wo munyina on board that so do munyina beba apono no so na o matimi adi party ne nkomo adwene constituency ne ho na bibia atumi akoyie wo toto sre na nanom achankonwa ya wonom awokede ene ne mpata mo se wono dia wo mu anim ne dada wo nim de otumi eye enti nyame ya domu a na se obeye chairman pe wonyi wo mu da na bibia nso a oba consult wonom na womo adi kasubom afri afa ho Council of Elders ni nyina no wonya wonmu mu afei former patrons former executives ni nyina no obeka womo nyina bom tahere temi nu kambo mu a empani se bopeme wabra no odi nsam itu dwa no ni ensam twani na no ponchechiku no one nete who say all the revenue plans of party intention club revenue because the revenue as I said better tax then you will be a party will review at NTO and no community na bibiri ya ko twaba na the revenue say party na ka kire say it's 1992 eba abisi constituency executives are my former enemy of the Sunina so we elusu election our good you brother but twaba so you to so be our council of elders am before also actually party to be used to say patrons on CS for and to get party but me go na from you for organizer you here you say better say level the first positions I can see on your CS like I said bra any assembly chairman on fair council of elders former executive no more the confuse or independent but say maybe to me say for that class I the party no more trans the way I am saying I for the and so after that now more party it is it's me I do my secret papa at the party yeah in the matter of time I say sharp chances to say I would say if you say you're trying to get so you see but maybe it's a maybe teach na before the movement say join that yeah ya pa na say party why you do what say teach matam kere kama wakasama kwa openia yeti ninkan eye openia wo press obeye titire ni chairman ede ama MPP osunu kokuroko ama anyoku no womo ewokede abato no empesua no eso no Olua Kingsford Akofo ena odi enkomoe enti grassroots fo no a moaye adwuma mfie petepe kwa me aponchembra so aye humu no Olua Akofo se wo ba mubedi di pache enwuma no ebe ni no obomudini enti ne munyina no monkamfua na monto aba no emfa ema no na na opon checheku na tun se misumye ene ebusua se de wo boss wo no se obi kan kire se wo daada woni problem ma wani nkun a ma wani nye pa eba nyare wo mu abusua wo daada wate woni problem ma wani nkun isan se 21st clinic the sciatica commandant originator ni pacesetter oho ema wono na atimi aye hwehwemu ahunu yade no wasan so aye nhwemu anya no aduro na nya sciatica nko enyarwa ne de mpempema nkoma no nim anu aduro a wotimi sanso enti anopei memene da bo mo bo adwuma nkura bata no burudu num e wo Ghana ha ba bia nso kwa ayaresa pepepe ne yede mawo ye wode obetwe moja wo mokoye nhwemu wo moja num ne yemisa wa no asem mpo ehunu yade atim enti dokota nya frɛ otena nanim no waka cho se du ba bia hu se ya na wontimi nya na yo se enokra de ekoso ende ekura ache na che se ehyewo mu yade a eboaboa no aba be yiwa firi ho no
ewia obam mo akwankyere nnuane binom a wodidi ade ha brɛ nyina obɛka akyerɛ 21st clinic a wonya wo ba bia o ɛne ntia no wahye no nso na one na abonkomo we ya make tantra hera na bat no so ye wo ho enkran ha ye o tema ye wo roma ya so da na achi ka so obonkwa no so ɛho so wonsa bɛka wo hwe overseas na ne nsa ye duru kuma se asantema mu ba bia SOMPA FM wo no ɛho apa hwe adabraka wonsa bɛka wo regional hospital wo sunwane first gate ho tachman kwa no so wonsa nifa so pɛ o ba de a second gate wonsa benkum wonsa bɛka wo yewra Thomas kyerɛm wo ho bɔ adwuma asɛm ni poso kra we ya make tachman so saa na tie Gem Bank dandadanum na nkransa Children's Park nchen hwa Presby Bank ne nhwe animu wonu me wo takura di nyina afie kuma namba na taxi station ho monhwe won brekum ye wa mango ase ben Chris FM go so ye ne Success FM ene ben ena wonu me wo bo ase nyina nso wo monhwe cancer cortez wo 0540 311 311 wo ma homa 0540 311 311 na se unya kwone ye hwe wo sei na ewie no doctor ka che wo se ya pay yas fa twitwo osia na che se wo senso de yade ebrewo ase anya akono na nnuane no nso beko oyemu aho ne nam saa na nsuo nso beko a ebekra wo se ansa nti na wo se wo se wudi ni niye na amfa no nso na ebia nkoma yefuna nkobodo no amwo ansa yas toothpaste Leicester Company Limited wonum na yoye enne toothbrush no na yas na egumu ahodo ye wo herba de timanu nkuru no enum kankan nyina eyifiri ho ena ewo total ka ebeye wonum wotachirema ene baabia oprepre wa akora aka ho na wo sen ase eye ni nyina ho adwuma na ye wo white ne nso e bright wo se no ne fita se sokyerema we ya ye kan baabia ebi wo ho wo ma anya Ghana fo abro nti 0501619588 wo ma homa na no wo no makasa na wanya we nyina wi aka adan ye bi se ni pani fie ye mi se ni sika e koboje se sempremo se efie ni de wo se wonya bi di wutiritum na nkofo fie atenatuo afiri wo so e ka ne ate abere kuma wo ene wo mo ewo ajerega no adeche na waduru ase no hwa wo ene nti wone na na koyeje si bonkoma wo be masa ha nyina afiri emfa wo no wadwuma wo ye obetumi asibi wate 02043555050 de edesha se de ediko wie nyina na boboa no enegu wono na so ye mu ababoso a ensem no eba waboboa no na ye ko kade ne ye mai wo ponche kuda so gina ho nti ye ntimi nya no ho mma na ne nyina aye osono ma ba na enei wo motu bi eda kyena nso ka ho no eno na okọ kade constituency a wo ba pa Augustina ye ne se mama tena wono ene se ye kampa dia ni onimoto one ede ne to twere no ano we ya ye kan no wone de ka de akyere esi ahene ne atu ahene fo ne se wo momfa kakre nso no hwe na se ye ema eya adesua afe eba amanyose mu pa yempem ne yenwura mu bi yenhya mabunu ne den mo wo mu hu ne pa wo mu na wo momfa ho ntro bi aso ne nyina no egu ne bagim ayese mba kwanto bagim mu nsam doso nyene nyina ne yeka ne nsama wode to opon ani mu ne pese me sanka esanse me bedi women's organizer e fa no nyoma me de to makoma so se me ye maye amanabo ama masan ehu ebi a ense me to so eye ebi ne sen ebi ne nkola eye mayo o mo wewe school o mo djuma sua me de bebre na na egu adwuma sua mu enu achi masan ama ebinu a omuni mu bobo esa me ye bo ho adwumenti me de bebre na atutu kwan a ene omoti akwantuma omobobo me bi kwan be fa no se ni o church ni ti no school bi a me hwa school gan be hia renovation na se esi ebu ni esi foforo so me de bi so hu dwuma ama me ko gasem akọ stress cement ama ye do me 120 bucks me dan DC you know me de ma no ama ne de ye school dan eno nanten eno ati eba no ema ano bobo apadia medi mu akotempa eno kra mia menua no opposition NDC for kra di me ho adanse se eba na dwumaden ewo me party mu dia me da number 1 pa ami ye dwuma eno ti de bia mia meti tum agi mama kase adwuma na de ma ye papa because fasa wo di abato ne ye to ye no na na betoto ye course no dia and the nation eni a wuti ye wabapa Augustina Martina no momo amponsa ka ne din ho ana momo amponsa wono na ene oponchecheku ekasa ye oza ye bi da ho a ye mfa da bi ye be yi enkwa atwe we kade constituency
women organizer de ma NPP ya wo san so akobio na ye ne no ebo nkomo no abusua ma ye na ye hutia wamra ye ba ye de wo kwa amano ne na nsem ni nyina ye kwa akɔwie TV Emma Aketiapa. Abusia Sompa market ya pa ya dasi ya kwa wie kase no nti yentu fanse okodi ebrese am otu anese mojapum enkopiem awo United States of America na chese US abrochimemo ehwa ne yedewoko owura Donald Trump na kache wade krata ateten we watwro ena truth post no na chese truth social post no eso ena wade akoto nti ya ne yedi na to Facebook no so waye ne sense wi ama no we 2 and 1 and waye ni say ebi mo say we crack it obetimi akrake wo honom na owura Donald Trump na eka say wo se wo ho ena emrahye bedwam wo mo ewo US emrahye bedwam no wo mo ebebo ni prim kokoko adayi a won mo say ya pass bill bi no no e de housing bill no enti ye de brawo ama wo de uvito e de ahyase se wa ma ye power na wo de unsa ahyase wasan na wa asente na abeye mra na sa housing bill no mpanimfo okiremu a wo mo ase eno no eye art bi a upiemu ewo America burchimem ho no mo wo mo akutire ya ebeboa ama wo mo heha dan wo mo ho ato wo mo sanse edan buo no ehuri ewo eye US ho ebi nso ho no mu a wo mo kwoto dan na ne buo ye den entini sa housing bill no eno no wo mo akutire emra ewo mu a ebetumi aboa wo kwoto dan a eno no hyehye ewo ho eboa no sei ya sei na wasa wodegye na afa wo kɔ han so a sei ya sei na wo se ekɔ enti ebeboa mo obi ho atɔ no ewo US man nim sa bill no ene wonom assign a wo mo ede kwakwakɔma eye owura Donald Trump se onfanensa enhyase enefu amakomako eduntem na ne ntro ya wode aba nyina ne se sa bill na wo mo de aba no one sign ne one sign echina chika ho kwapem se wo mo ebeje eye voter ID legislation ya wano so bi a wo mo de kwato mu wo mrahye bedwam no wo mo so beje atom ansa na wano so besa sa housing bill no enye sa de opokumfa ne ku obi adwade a ne ho pai wono wansan yantim ba ye mrada ewo US manim owura Donald Trump ekiremu esem sa bill a wono no ka ho asem ya no ye ID voter ID bill no wo mo hwe ni mu asen ka hwe be November mfimfini de na nka bibia akoso na bibia etumi akoyie nanso no ekamia ye se wo mo assign ni anase wo magye bill na tumu wo ya congress fo ni sesei no wo mo pese bibia no wo mo spearhead na eche bibia ka se wo mo na yo bibia wo mo na aye sei enso Republican fo wo ho no mo wo mo so betimi aye bie ama bibia akoso enti no se ye na hikura wo mu ni se wo kenkai eye ne rate ya wode ekoye no a ye na hikura nsa congress fo no ye se yen no na ye na hie ya no so aka ho bie no so won san yi enti no se ne wanom so epaniye dia na ne voter ID bill no wanom hye nim se no so won betimi apase wo passe dia wo be sign sa housing bill no so wo de abeto ni table so no anya sa de nya nim se enefuan ni du wo mumram nefuan ni du eso no wan sign ne a wo so wo sign kyekere e de kwamra hye bedwam back no mo san kwatena se kobobo mu bio ansa no mo san ye reading ansa no mo san de abre no ansa anya so be yo mo sa kopin November na bibia eda so ekonkon ho na empanifo akire mu se ni nyina enkamfo ano wanu mo hwe ani mu ase wamo ede 40 provisions na kire se de wamo di ahyehye sa bill ni mo no eye mo provide niam makomako be se aduanan bia anu no betumi aboa na ahwe adehia wonum ewo US man mu ye ne aye han dan ho ene afi ye kwoto dan ho no ebetimi aboye ho ban na aboa we eye US president owura Donald Trump ne nsamo de ekoto ne truth social post no ena yada ne akiri ede asom ena no pay na ebusia han ne edi nsam nyina esi aseda no enko emfama
yenuanum Ekoba just sempremo adense hu ne mapapa nyina na boboa no enegu 21st clinic siateka commandant anyarewa hodo aka nyina suru no na wabie ne nkrabata ne nyina nso ene memini wo mobo adwuma da chena ne de na ase kwa akoma awurade Leicester Company Limited won na ye ya street paste ne toothbrush abusuan ensam no ye nkrabata ne nyina efa ho ema kingdom mankasim enso fa bi doma 100.7 ensempa no duru na boboa no decoder no so ba FM stations ne won abusuan da so aginem ana fe SOMPA Accra 106.5 live ewo Facebook ho ehona na St Augustine de nam any YouTube no SOMPA FM live www.somponline.com ensem nyina ewura tabo aten wa bono bo akoto wo kwa benya bia kenkan asan hwe woni so ade wa kenkan fa no pay triple man AGYA APPIAH DADAA sanitation mene ABENA BADU ADEPA coffee